Yako Amsterdam abrochimemu. Sesi ade baby a wo bia. Sesi ade aware samu no. Efie mu nsensem. Asofo ho nsensem. Enema ekoso wo wiase no. Sesi ye de ni nyina kọ eye oyerepa efutuo. Ena eye sompa. Eho na ye di ensem. Na papa bi afrefia abrochimemu se wo soma na busuafo. Ebe ware oba e o Ghana man fefefe na wale no. Papa no hwe nchiremu a wodo no yire pani yire yie pa eno nti wo baye ebebu ne pa enyem na yire wo ye e ma ne san jan ho ekwa abrochire wo pem so a san ko betam na yire e de na ko eye abrochire na so ye bia ni tini oba ne tini lucky nim wenti mi ankoka ne krunsa e wa abrochire enti oba ne yem ne ade na wo ka che ne krunse awale ne wonti mi wale biem tinto time wajai papa ne se wajai dia na arewsam se wo ba no eja wale na ko wale be ma foforo be ma ne de won wale ye yo wa wale foforo dia fa me ba e ma me na me fa ne mra broche me po brapa e ma no sister yi atamakola no de ne dwan so o ma ne huni papa o ma ne papa nhwe no papa di na asem abedan sompa e wa yie pa wo de wankasa ti wa somra eja Evans. Hello. Pacho mama. Ejoto. Pacho ejoto. Amsterdam abose. Yeah, 4-2. Abo we are 4 o'clock. Yo. And you 4. Nyabotre call na ye ni ye unity me kasa atwen. Na tie na wa yi anom se be ya. Betie. Wo ba ye show your Bible Quran be focus ya kasa snap. Anybody up there. Pacho me Bible. Abraham Papa Jamano. Bodin eye me. Adoma Evans. Mi kura Bible. Sa samo ameken. Nu kure trodo. Mi nitro. Onyame boa me. Eti abrochire ba bia wo bia wo case afabra yebedi. Eja Evans asembe na aba adawodoma. Mpacho me fasa kwanye weso na machia motifu nyina na makachire me se adwuma na mo ye ne so ani papa. Yes. Yo. Asema ba ne se me bagana be ware awura bi aye friend Abigail Osei. Na aware na yeah babe 2012 na me bra pani jogani eko ware na mama me bra ba kono so yesofo no mo ko ware na be kura sa te kura da nya magana 2012. Okay yanko enti me ya asa me de bitu kwane me ya na connection na fili sa anti me ba fie 2014 February nti nyame ya adoma me bae no na o take seed nti o take seed me bo modin asa me de me ba me ye wanti mamma na chese o de fam wo ye nti onye me no ka kire me se on pese obetena sunyana na obetena ne ma me nchenti me han apartment de won kran na me fama no na onko tena nkran ho na me tini ntimi na bom omra do mahinkuro ho na me firije na me han apartment bi ma no ho na ontrem o ka kire me se obetena do mahinkuro de eni aware ningu na bo me bra mane ti bo me bra mane ya me bra so frɛ no o fɛ na ka the same thing ampanyina pa wampe aware na chi kwa biem ti owu wie no anche na ode nsa no kɔ mabusia fo nkyɛn sɛ onware na mbra pani si onye nsa no gye no so ati menu masama santi nsa no kwakura wanye ndi ge toso miri na mbra pani si obegye nsa no because awura no kɔ ni papa wo ekosugu ni papa so sɛ ni papa mpena me na nya amaware a obekunu wa ahyɛ ni papa na ni papa so on passem na ode nsa no kɔ ma me bra na mka tin bra so onye nsa no elo ogye nsa no ogye nsa no ye nam sɛ ne ani mfa me ba na ma me na me mfa akora na metena bruchi no nkosu osi dabi me bono ma mfa akora na ma me enti woman no ko bo bi tell say me if you saw wo ye me mo na ko homada enti o sue me court ajo me 500 millions of Ghana cedis enti me tisa sem no me ya enti me ba fie no receipt ya me ko tieska wo unity ya ye de ma me nyina na me ko unity ene printing ni nyina de ma me nti me ba ye no na me de ko ma lawyer I don't know so ko fa lawyer wo case hu nti ye ko court nti ono ne lawyer no hu say wa lose case no
bepimine 2018 bepimine no wansi court ho biem me ba no so wanfa akora na ama me wodi akola ni be enti matran ya se wa mana fa wanfa na ama so mpene ne ma meta na chi so mpene ne ma me podi se me ne ba no ho de ma no enso awade nkora me bra me mpani fa ne ko ya awade no ye ko je awade no ma me enti ya hwehwe na se yakọ na busuafo mu e wo twinkurum yakọ ya omuso mo nkyere ba bi akora no wokora ma ye nkofa akora no ye ble ya ye ne kasa ni foni ne da so yi se be ya mu be hunu nipa a o kasa no ne abrante ye fefefefefe wo ye sofo kora o e na oba bia ye ne bonesa Bravans kasa o enti yakọ busuanu na busuafo so mo nkyere ba bi o mo enti yakọ ho hene no ho enti yakọ ho hene ho na hene na ayefoforo enti wanhu o enti mi bra pani eyi asofo plus bi asofo ni mpanifo mako 5 ene koye ye ko bo mo so mo nkyere ba bi akora no ma me nkofa me ba ma ya o mo so mo nkyere ba bi akora no ma me nkofa me ba enti mi yesem ra bedan sompafo na fi sompafo atima abo me na ba bi me ba no bi ya no me sati maka na ma me de abet na burikire wo sha se sa akola no mfie sen se akora no nyame ya de ma do fe ba no wanya 11 good years oyo ba na bema bato oyo bema edie ne beba papa Ivan se woni wo ba ate wo nye ne bone cause asem no katache wo bema nyame fa ne cleanse o se ye de asuntie ye de ani fam wo nye ne hwi bema wo ti abrochire wo hwe wo yere na all of a sudden no so won wale biem die ntia edie ne si mama menene tino ye ni problem bia me ka se wo problem na ye ntro me ni problem ana awura so nyame se nka nakwa me ka se me mpena na ntro me pen pa na odi me contract no ye gini bi sanse me pen na me se ka kire gene se me pen me yire no de si bia me pen no but o ka kire gene se odi wonya ka so onware me no onware me se not knowing say wonya ba ma foforo aware ye register wo court nyina no wonya ba ma foforo wa ni ba ma na akọwo wakọware ba ma na san akọwo awade so ntwetwa mu wo court we ban so so fa akora de ma me pra ba budi no kura ye asam kase e betumi achi no se wa ni mo bian gane no enti ko akose boko sare bo enti se ususu se ebi a obe wo he o boko sare ho o kirade boko sare ho na krupot ne wo so na mintimi hu ene nka betuma kokuru no so but ya yenya krupot ne so boko sare ho kirade eja Evans boko de sabre de obi enu a wofro ka akoboko eni agire obufra busu apani bedi anim na sam yesi ye be ko boko de a wonte de yesi wa ya buru wo ma yeku wom sabre man acha minka sa oboko ho ba bia mo ko oboko side sa na mate no oboko side eni bo ya tisem na mo ni ma no osunwane ase ne yenya ne ma me no osunwane a ye betime nya ba bia ne ba ne ma me osunwane yesompa me enko enkotie na wo ko on subscribe because ye ma me fo no wo mu bo adwuma pa ekwentua makra